Abusiafo wɔn mama kɔ aba mfambra GH Report TV na Captain Smart ne koko apai wadwalai wakeka na adwene de akyerɛ antena ohini ni adazo ama course they say the mama efe de okwa retire nti wa money din wakeka na adwene akyerɛ wɔ mo paa sɛ aware sɛ mam de go si TV so na ɔmo na ɛka no na ɔmayi court asi nkyɛn no Captain Smart buafu wɔn wakeka na adwene akyerɛ wɔ mo paa na abusiafo mate papa ya oyare kwada nkwatia hospital ya eyi o sheda ya esede wawu na busuafo ba betua hospital bills kamate no ho asama na monye nteye wontiye de a nsuo bi a enunu yanom na e ba bebom nkyiremu yie ankasa na mayen hya se free Captain Smart asem na oka ye no so Captain Smart say Ghana ha so obi di ne yere ana obi di ne kunu ni asema na o matam na mo de ko TV so na omoka na so kodura kosi broni kuro mu ayanya ne saa o da bi court wo ha wo si radio na se TV so o mfa na asem enkosi radio so da court na nipa no ode saa asem no ebekọ na sene Captain Smart si kire asem no mu no yesi ka ko ye gine kokuo num edi Captain Smart na num tom e wo se yekọ na ekotie sene Captain Smart esika ensem no esi efaaye onko ni bi at cantonment when you gonna need girlfriend papa page yasum we piano to abonten bibini au what said here one more police station na yes domestic violence by so dofsu one monim guase am de gukrum ha Ghana ni be man ye de ban kam de na command na mo ti so no ma papa so kam de na command na mo na mo fa kire de kwante na onko ni ni be $10 jodi oni man na he don't cast last now everybody me nua ba no sanka Ghana ni bi na ye ya kama mo na faka fitakurade akọ hini ni ho he don't cast last you so the ni and your work man first ma course ya tam na kwasi ma course adim ma so mu na nya me ntua mka Bakwa sia show sra mo yo kuma ina ya me ntua mka China for na ebu ma wo kuma sene de mu mu Mafia, wo kwa hoju na hwe de we China for the bomb man ewo ho a eno de antena ne ohini ni any man course oti akoma wo mu hu God have mercy upon us ene ya ramcha obi abenu de he don't cast Debia Ghana ni be man aye bibi Debia Ghana ni be ma ye bibi Debia Ghana ba ye bibi Debia Ghana ni be ma ye bibi Debia Ghana ni ba ye bibi muti kumase munim se China fo yi ade nkrama tafre maase wo kumase ade mo nka ade de mo nka Adita Maledi Boko Debi oba we I say Debi oba we I say Debi oba we I say na doma da so say ton force brain Adita Maledi Boko Abrante bi challenge ha when Abrante bi challenge say madam nya wo na waja ware foforo no na ya ka dai Abrante the one say so na fe de why agitated Adita akọ ho to say do Adita Maledi Boko Ghana ni Ghana ni asam da wo kro ya yetimu yi wo de opasesi asam ya make say ni pa de so mo bo mi di ena wie yi me na me da board mo ya me do nya me ya mo bi ha enu ya mo bo o kro we say me wa microphone on so wo bi Ohini ni kwa de ne ye kakra ande ye ni wa mboya ohini ni de ye kwareto ohini ni de bo so aba meya rank sese ya Adita Maledi Boko de bia kana be ma na ye bibi Adita mi wa China fo egu kumase wo mo tutu aburo Peter China fo wo kumase tutu aburo me call baby Dr. Time da so na hospital we ebuakwa me do pampa college ani mu ha obi tutu kokko ene bayire
tutu kokko ne bayire wo hoyi me ben ho e China ni e na Ghana ni tene ho na o kire mutwi wo wura ba afọ wo America Boston fa video we ma godi enra we yam kan ha Ghana China ni tutu kokko kofori o tutu kokko ene bayire One at all, Benku. Who is selling the banku there? Who is that? One at all. I not so I had no meetings and I can move so. One at all, Benku. I didn't know Pacifica. When I bet me also Menka. No, Kotoba to know one way. One at all, Benku. Who is selling the banku there? Okay, video no na yakɔhwɛ edi aba no se na medi kankan ne ka komedi no kwakuo na nkasa anum se ne captain esi kyerɛ asɛm no mu no na ɔte ye ne ayedim Captain Smart one ne bufu no keka na adwe na one ɔmfa ho ne nipa a woyɛ ɔmfa ho no dibra a woyɛ se ɔyɛ kɛseɛ se ɔyɛ teatea se ɔyɛ tuntum se ɔyɛ kɔkɔ ɔno de se ne asɛm si tie no ɔbɛka ne saa pɛpɛpɛ de akyerɛw na asɛm a captain kan yɛ me efa baabi me ne yɛ adwene pa ɔhwɛ antenna program yi a efa baabi no eboa efa baabi soso no emu akora na yɛhwɛ abaresɛm yi ɔde kɔ hɔ no ɛkɔka na kabe de kabe ka de sen ka abaresɛm ne nka yɛnka na fidie so momfa nkɔ court nso no du hɔ no ma yɛnka no nipa mu yɛde obɛkɔ chambers na asɛm no yɛkɔ akɔdi ni wɔ hɔ sɛ woni obi nya asɛm anaasɛ woni okunu te na munya asɛm na sɛ muntimi nti na fie na monka na mo de bɛkɔ akɔtena radio so ana TV so na aka mepa akyɛw ọba ne bɛɛma mo mienu nyinaa no mo nso time a wɔsɛ mo ware so na mo guso asusu aboyɛ nkora was aware sɛm de o de kɔtena TV so na radio so na wo ka yɛyɛ na yɛnyɛ nwade yɛ no o to yɛ nsintidua was yɛ tena sɛ ne hwɛ nsɛm a mote hɔ no ma mo keka na me presence a meti ha yi me awade yɛ no ɛnyɛ makɔno sɛ mɛkɔ akɔ wade na anu bi meti asɛm de same thing meti ti sɛ na ware yɛ tie paa de na mɛkɔ akɔ ware ayɛ dan eti bu kɔtena na mo ka to yɛ sintidua ɛfa baabi a mɛka sɛ ɛyɛ yɛhwɛ na anu yɛ footballer Edwin ana busuafoɔ ɛgye ne dan boss yi antena da Roma watimi etimi asa enya ne 8 bedrooms back enti ebeje ka sɛ ɛfa baabi no ɛboa yɛ na awaresɛm no de ka mebe hɛ na nka radio foɔ na TV foɔ no awaresɛm no de nka yenyi nto nkyɛn na nka yenyi na ade foforɔ sɛndeɛ Godwin na kana busuafoɔ ɛgye na Japade abosu yi antena da Roma etimi gye Japade no back ɛde ma ano no betimi aka sɛ ɛhɔnom die ebe ma mo piafo o ma yade e wo honom enti no captain ya asem a wo kan ye efa baabi me no ye hadwe efa baabi nso so no metimi aka se eboa ekwan bi so ai da ye se ade baabi se na baabi ye yi ade a emwa obi baabi no obi nso so ko honom asa ade kro no nipa no ebetumi aboa no na se na misi kan Nkwatia government hospital na anumfoni bi twagu ewo social media no so na abrante ya yade akoda ayaresabea Nkwatia government hospital wa yade ada ho na awotwe miensa ye frɛ busuafo bi a obi amba ye frɛ obi a wosi saa oda hospital ye ba eno ano no ye hu nipa kuro bi ebu ye frɛ busuape no so menam kwan so a memba ye betwenya na awotwe miensa ene abrante yi fa adwene etena ase no obopo the busuafo yiye kan so ba da do so hospital yade abrante ezu yadem yade wuo wanya bibia ma na busuafo ama mehwe na kina nko this a hospital ho waka ho ne wo frɛ busuafo yi she da ne nurses ye 9 ne ye frɛ busuafo se munipa su mesi da ha na sebi what for na nanom wo nsie do aka ntinegu abra aduane esiso abusua bedi ti ya na ma je tuntum black aba e ba be fa yekunu di akọ ne hospital for what the ka say mu ntwi ansa na batimi akofa funu on se doctor for mo ye azan pa san kro for nurses doctors o mo betimi aya mo atwi aka nyina o mo wi aka say onipa simes wantimi antena wari Nyankopɔn dia but we no o mo da abusuafo na abusuafo ne ye dey atwi asika no ewie o mo wie na ye kwa kwakye onipa no ai doctor yi di animu say yenko na memfa mo nkɔ kyerɛ sebi efuru na wo ba befa no obukọ ya abrante ne odampam a wo twe mouth mimi onu mouth wo nwuye ti ase enti se ne asem ni na asi ko no
me twa me ho kakra bi ne akwa akɔhwɛ sɛ ne video no ɛne emu nsɛm esitie na me ba abɛtoa so afiri hɔ no Before can send me say ebusua edofunu and ebusua nso echirika na asem me say bi nto da nhun bi da na wonti bi da video twan na hwɛ owi a woso ma wonua bi nya bi hwɛ na memfa nkopie mu wɔ Eastern Region eye kwawu enkwatia a eno wɔ kwawu East constituency ɛhɔ ana asem kasie yi bi esi ɛwɔ kwawu enkwatia government hospital nya ne sɛ abrantie ya uhunu wo video mi yonte otimpai so ye frɛ no Mr. Kitekra na Mr. Kitekra efihwehwe ɛhɔ na papa ite na for the past by 2 to 3 weeks ni papa ajare yare modin aba beda Enkwatia government hospital na ya frɛ busuafo afrafra abo busuafo abo frɛ wo ya yo saa mate minimo ke mate beba saa 3 weeks afi hospital no hwe ade ni eya yenyan because papa ndro benom de no bedi na obehye enyina ababada hospital so nti nurse fo bi e won nchen na o ma hwe support na ebesi saa bre nti won ya adwen se ndie na woni Mr. Kitekra mfa adwen na won fra ebusuan kan che se Kitekra efim mche Kitekra ewu se na be ebusuan be ba na Afrika o hobi o ma hwe ebebetua na Kitekra nso te ase edi omufi address na ma nurse ba ko na hospital no suma no ko hwehwe ko ba amanne ne ne yesi ye ko ba amanne no en ye wuo Kitekra de agya hwanyo ade chia na busuafo aka to hear papa video mi o ka busuafo na ba no bi ono die ni ma omo baaye betuatua kai na en de ka no ye bowe no motua ye bowe no motua ye bowe no motua ye bowe no motua omutua na awie na busuaka so you en de say ye wi ampamcho en de emunu no wo hene mfa nkwa na hospital say na momre ebusua boko bi epunu ma ebusua fo so wonfo mu nkwa Mr. Kitekra ena ote empai so eno moti en de ebusua fo ne dwa bruta o de o me dwa bruta o me dwe say bi kura se he ye nja no mo bonus fo na ni because e ka o mo bebetua wo nya kaketwa a we chesa empai ebusua echirika na mo ebusua edofunu no we a perfect example we esi ewo kwawu Enkwatia me si ebufu sama aba ho no na sana nkofo buofu no akoya sam sebe o de yenhwe video yi na yema because of said they are possible okay I know what thing million but me we are to what you knew but who the bra mumundi which mean when you pia you know we are the if you put at the heart for so what's that any abusuafo video no na wokɔhwɛ no abusua pani kokko apai abusua pani adwa lie wazi die nti na abrante na hyɛ daadaada ɔno na abusua pani a wɔyɛ pani no watimi adaada na saa kwan no so na abusua pani esenka ya anya sanka wo mma o abusua pani question na mebisa o ya anya sanka wo mma o we di abrante na adwene na wo fire no eye 99 ideas aya ade tawa yesi abusua dofunu no kore saa asem wei ama mahu se abusua dofunu ampa abrante no waya ade sese no ebeire de na kofie ene ka no matue wie dem koduru fie ono ma ene se pa bu no bekwa kodio se de no beyo na abusua pani odi sika ama oba na ade aye die enya ye ka wie wadaada o ai we de epufu odi ayi na ensema me de bram ewo GH Report TV no